Already no, yɛ coaches Mmerana Paakɔgye Fabian for submitting ne technical report season end yɛ no, ɔne the boat ando ɔmo ma list of players bi a ɔmo pɛ sɛ ɛne ɔmo yɛ adwuma. Ɔmo nsa ma yɛ players bi a ɔmo pɛ sɛ yɛgye ɔmo kwan. Ɛti saa list na ɔmo de baeɛ no, management or the club astart ɛne clubs no, ɔmo clubs ɛredi nkɔmɔ. Yɛbɛnya one of the best defensive midfielder ɛwɔ Ghana league ni mu ama na bɛ replace Kwame Adom Frimpong. Mene sɛ Ghana ha yi, wofollow league, mene sɛ wofollow league ni paa, defensive midfielder ɔmo Ghana ha no, woyi one, two, three, emu baako nkɔmɔdi adu akyi a ɔbɛ join yɛ team no. Wontumi nte ho kakra nkyerɛ yɛn? Ɛdɛ yɛnya abotire sɛ obi a follow Ghana league biara nim sɛ yɛka defensive midfielders ɔmo Ghana ha yi a, wobɔ baako, mmienu, mmiɛnsa, yɛnim sɛ player bi si ne so no, mo baako ba aduane nkɔmɔdi adu akyi. Already no, yɛne yɛbɛ strengthen yɛ goalkeeping department. Woyi ɔno nso firi hɔ a, yɛwɔ full back no so no, kɔmɔdi akɔ so a nkyɛ biara no yɛbɛ confirm one signing ɛwɔ hɔ. Na adeɛ baako a yɛ a na yɛtaa yɛ no sɛ mpempem no, Ghana ha yɛ na transfer market no ɛtaa sɛe. Ɛdeɛ na yɛsɛnt no agye baabi a, nti no yɛkɔ player biara ho na sɛ wanhwɛ yɛ club bi so kɔte na ɔno nso ba ho a, ebia na obi ekotua kɛseɛ de akyɛn yɛ deɛ no. Eti sɛ bi yɛyɛ talks a, yɛpɛ sɛ yɛ keep it within ourselves, na mmom deal no ɛyɛ complete yi a, yɛde ama mɔtiefoɔ. Ntifoɔ no a mɛka sɛ yɛn confirm biara, but I can assure you sɛ sɛdeɛ enuam Kɔtɔkɔ, enuam Hearts of Oak, ɔmo yɛ busy ɛwɔ transfer no mu no, yɛn nso yɛayɛ busy paa already no. Wonim dada sɛ yɛ yɛ team no quality no deɛ wɔ hɔ dada, aka position baako, mmienu, mmiɛnsa bi ɛna yɛ polish no. Eti already no, enya saa position bɛyɛ sɛ mmienu, mmiɛnsa de bɛhyɛ mu a, ɛbɛsɛ yɛ very competitive. Eti no, yɛ yɛ busy wɔ transfer market no mu. Yɛhyɛ mo bɔ sɛ enu 1st of September yɛde close transfer window no na Aduana Football Club yɛayɛ quality signing, signings a mo nyinaa mo te a, mo bɛgye confirm sɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ ani abere and trust us sɛ yɛnim deɛ yɛyɛ ɛwɔ transfer market no mu.